Bosome ni mu ne yewura pepepe ena ye bobosome da edin kan wo fie mpemienu ani adonu enum kaisa na nso ye dwada thank God this Monday jema Ghana this ye nyina jo liberty adokrum yenu na chiri ponson kasa video so ana waso egusu ya wutie sama wodo ne samufu adawroma wajebre na waso no sokroje ede ama ye titru ne afisem no ye tenase na ya boni nyina chi ede ama na wahu sama wodo titru ne ye mantam mu ne ekọ na eba no wonso waja bi atie na aboa amade bagina ha enso atimi akọ enkan ewokase boyi emu ye kai wo sempani aka to wo se ye pa ye bewunti ene ye chekere boa ne se du ko Facebook eye man Liberty FM abefo tintan video awodo ni nyina so TikTok ne ye kika wina de okọ abo my Liberty FM my fa Liberty FM so like say wade nkyere ye fa kase ye won fa guo mebre pam ya ba gidi nyina abubom kakra se nan kwase di ya wanya nompe na obubom no sa bebepe ene ye bekenkan di nyina ma wadwenkyere no enwu hia ye nti bombodin se wuri begu ho enso ede ama yen meka wo se kase boya wutie no eye nsem awodo atwotwo wura ni ntire dodo no ana ekoso ye ka se otwedi ampo nyankoropon ya de mo kyena akwatia ba election ni gina so yie papa and I'm so Emma opani ya wono ene da asundwe enkabam gomekira Regional Peace Council ya wono kro ya Bishop Edema Roman Catholic Diocese ya was of yoso aye Bishop Samuel Nkwaboaten akasa fa ho de ensem ena wo kan wonsem ye de eba na ye de aba besom gadam say ekon no ena ne use of opani ya wono ena ohwe sigasem so edema memene da asafo mekire ezi asafo ye wato ye TV mantam no kro ya hwe sa yoso asafo no eso no akasa de nsam atudwa wonsam ye de eba na wo ensam foforo mbo no ye de ni betem wo wasa amanfi aboe na Environmental Protection Authority ana nei wonom esre se enwa ko nya se gadam se ho sansemi no wonom de wo ma no di sem atudwa wonsam ye de eba ye besan so akobibie ni anwea so bekwa amansi mo nsam efiri we ba nsam awodo no akeka we ho ya sin konjwa ye ni nyina so mo sakase wo Liberty adukunum yene na chiri po enson kasa vidie so na ye kai wo sana makan Facebook no abrante ye friend say ADB na dawroma en waje atumpa choko ho bo my Liberty FM wadwenkyere ya wo de fa kase ye hu aba no eye nde papa ye be kenkan ni nyina so e de ma fagu my like share ma obi aso nya bi nhwe bo kenkan ni ya wo temenka ene anwumre ayame osomafo KWAME OWUSU ti gasie KOT ena wasugusu ya wutimi adehye yentwa enwomre simakuma bie Liberty FM Liberty FM Liberty FM the giant of the west. Pania can't was a ye bodam free fie nti Ghana adehye maye modam na yemfa emfree fie na ye sheka se bono asia maye nhase emfa emfree fie na eye nyina ye nemsem se enche bia na ebeto dwa ede chem sendei wode wani ekyerem ewo akwatia na ukohwe a opani ya ono ena na ohwe na ototo enema nyina se emrahye bedwani ya wo ho no wato nananom ewo ensiedo eyarehosem edo yene pa eto man no a nyina ya dwene ho a na ye ntiase sanse ha dwene ye papa se babunu ya wo no etoto nema nyina no wato nananom ewo ensiedo ntampani so abu bebi dia to se ge sukrampo no a eya na ye gyahem empani asan aka to se agyabi wu a agabiti asinto man no amamre mu ma ho kwanse nde ya emrahye bedwani ya wo ginam de ma adehye ya wonom ewo abato mpesua no so no wato anana no bonse adwidie ene eno ane se yeto aba ebiasi pen wo de wani kirem wo adwoso a zero wo nyamfo Samuel Kuma ya semo wonyane ba bi ekoye ya na ono ye mrahye bedwadi ede ema wonom na so ni nyina achi no yeto aba yi obi foforo ya ne wo toto ne mantisa abebepe na nei wo de wani kira kwatia ebeba so na empani se uko na obi to ne bafo na wagibi e de ahye KOTOKO esanse no ne beboa wo enam so ema ye kasai Catholic Bishop ya wono ewo sehyo so diocese Edema Roman Catholic ono kro ya ato ya TV bantam bi monso no yo pani ya asomdwe guo mekire Regional Peace Council no ono ne titire ni ya oda ano most Reverend Samuel Nkwaboaten Liberty kase ye ne na bonkomo amane wakasa de adesede pa e de ato adehye ya wono wakwatia ne mpatamu nyina anim se wonsom enwane ni person dwe wo yinsom pania kan to se eboa papa na praye yi ba kwa na ebuo okabomu emuda yena yanka yetimom yanka mom ochena abato yi no akwatia de hye wono mhwe
se obema asundwe mapa adima fa ne ntampa afira amanyofo nso mo de nie ene mu kura no yeto abakura ma mo yehu ne mo ye de boye na mo asan so akoye ma oye ne asina no adahwe mikrom techima abato kakra ya ye eto hwe nipa do a woto anana no wonse do enti bishop e de afutuo e de ama de sie nyina se yenhwe na yemma asundwe kote emfa ne ntampa afira. The competition be there. Oh, you're very careful. The same baby day. But I never quite say G2 say by election bar say on share no. Baby, the Modia Gua Queen will be a fast process no so now cotton number. Will be a person when because the competition nobody will like to lose. Oh, you're very careful. So I will be candy and say okay. Be the SSL I didn't will be an Indian answer. I'm big family. Also, MPP more, NDC more, that parties no more. I was in a phone then they say you should put politics over and above our own integrity and reputation. Yet to be able to say no yet because of a show say sana mono. Do we are same my here say because of competition a time for attempt the DNA near my and say you go and massive yafi obabusu anymore. Obunya job the beferry to money massa. Na bishop ekasano wan finansem ansi ho. Osan to aso biem ekasa ya. Na odi ade sede pa ede to amanyofo anim say na sa de ba ko abeka omanga na amanyosem enwone adapa atwa atemdidie ene ensem awodo ya ensem fata abatro ba ko ya obi apre na ohwe se obedi nkunimu nti ayampia wodo timi di ne yongwatem esine adapa twe bobi kika ensem awodo ede che no chem se oh da bi Ghana no ye ya busia ba ko amfa wone se KWAME OWUSU minchi efri enkranza ya no ewo bona poema ntam ene techi man bona poema ntam no abrante ye friend se ADB ono ankasa ba bi ofri ankasa kura no won hyeda nim ho na so be ne den ye nyina ya be hia mutie ye nuanom ye nyina yanka ye timbom na ye mmoa ma man puntuo enkon kan ne no na wo sere se bambo adwuma kuo no so no wonom hwem wase de dan dan nyina asomdwe bedima fa ntampa afra titru no ochena abato ye ekoso no emra wo ho edema bambo enti wonom hwe ni so enye se na me se me ye posi ni na de na tena nkono akofo hawa bada bi bishop atru biafo Ubia manikasa hunte mpayinfo so in terms of security and so na nko ba say bia we security nti personal nti ya open na obey Ghana no you have a constitution regulate you bia ede a man to we security person so act within the confines of the law mebebwa so bia ye ne di wo ye odi me ye ne di bia na from there then will be you arrive at our destination our common destination with the contest aye ka say the a peace na sort of the atagide de ubia no munyamo ni pa bia no bia mo no no ma me ye ma nyama we need to, uphold what he has. Politics and NDC, so we are within NDC, one big family, MPP, one big family. With the MPP, for example, I ever say, be a presidential candidate, be on Baby Unit. There's one person, Oben Meji as well as we attend the DCC. I didn't do one very careful. Somehow, Becano, and in the long run, and in the final analysis, be the very campaign. The balance on your time for 2 years, I will paint it, maybe as some years I will can oka, and then Kobasa, young me, or the AEBM. Not the one person will be to the OD, will be the year, Bayo Yard, men find it far, and you will be, and that is the good in rule. Aha, ti avutu eye papa. Eti ukwana ye tufu amepacho ya na watie bi na aboa ma niema nyina nso no atimi akonkan ene ya wote ye aye openi ya oba ato ye atifi mantemu e ba ne sa asundwe kabo nkomche ba so nko ya wono hwe asundwe so Regional Peace Council no ono ene titina ni ya oda no ono kro ya aye Catholic Bishop Edema Safi yo so diocese Edema Roman Catholic asafo no aye Bishop we kra de ma me fa ne title nyina mra na esansa so for title de enya ye papa aye most Reverend Bishop Samuel Enkwa Boaten ana ote ne nka se ye ne no ebo enkombo yi Ghana de sia ma yento akase ne so Liberty adrokunum ye ne na chiri ponson kasa fidie esodie My Liberty FM Facebook kwa ubetimi anya bi ahwe na wanya bi atie na aboa ma ne ma nyina so atimi akonkan ade sia ma yento akase bo ne so Gadam say aya ade ba ko aye ene ha ye na ebu o man ye kom ye papa esan se yensu ne yensa ase nyina ana essay anhwe nchiri makura ba ya wono mo sheda hu asubonten awodo na wo mo de wo mani kura ahwe ko ba sa so ha dwene ye papa na enam so amane o man no ye nyina ye sha akon say betimi atu gadam say ase ade afri o man yi mu na ade ba ko ya ha dwene ye papa ne se wo ba o man yi mo ye wa asofo wo ha
asofo dodo no ano ebinom kan wase na ebinom so de kodeshin ya wonom sabe kan title de wono bedima priti wa ebedu ya chiri na gadam se de wonom kan wasem kura nam so ama na anu fiada yankase ye boso meto mensa frɛ opani ya atoya TV mantem mu no SDA me kire 7-day Adventist me da kwanhwefo asafo no wono ena hwe sigasem ane awontoto ye so atoya TV mantem nyina regional treasure onu kro ya no oba sahwiyo so mensini awe so beni ye oda no Pastor Elijah Kofi Asante ene no bonkomo na osofo beni woni nsemu no ode ade se de pa eto ni nuanam asofo ne esomwa kandifo awodo anim se ene gadam se ne kon no aba na ewo so man Ghana nyina ne yesom na yeboa etoto de ma nyina se de be ya ye betumi atu ase ne se nti asofo ene esomwa kandifo ye nana no muslimifo assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh la ilaha illallah muhammad rasulullah zenyina ya wo chafa ya ewo se yeye ede boa ema gadam sei ase etunti wasre se ene ye gina puppet so ne ye kasa asofo ye de ni asofo panifo ye nso ye de ni imamfo yan kasa mfa gadam sei ne ohawa hodo a ede ba esan se utimu se ezi asafo no wono ma sinketa yata so ayire so se wono be boa ma gadam sei ase etmetu afiri omayemo Nasre mi nuanu masofo gina saade we no yemfa na asebia na se de ye NTV for ye create time amano wa sorry mu every Sabbath I can wasem no nasre mi nuanu masofo se obia panka ni programs ho anka omo kwasiada yenya brenka ho asem den ya ye nuanu nkramofo omo kofiada efiada yenya brenka ho asem na ye so aye komemene da yenya bre ayenka ho asem na yenyina kabomu ene obetima aboa oman no enchechire nasre mi nuanu masofo se yenyina na semhia na nyina kambom na yemoa na man no aso dweba mu na za yare megidi se wasafo ba yare a sofo wo kura wunya hoto efise wo bom pa ye kire kom se na yare no be firo nyame ama ya dwene ti ye de o mu de ye ege adwuma na ye de nimdie na mu nyansa nimdie nyame de ama ye no nso eka ho mo sofo pani wa yade na sofo pani Elijah Kofi Asante wa bra o to anesam so bobo ohawa hodo ya na gadam se ede aba na ba kukura no kan ya yam hyehyɛ ene ma me pa ne sɛ ne wohwɛ Kristosom ene mu akwantuo mu a yewra Yesu abra ɔkɔ no ade ba ko ya oyɛ de yɛn sankyɛne no no kuro ya akora yɛ no sankyɛne ne sɛ obi bia no a ɔfa Yesu Kristo ɛyɛ ne wura ne kraje nkwa no ɛwɔ sɛ yɛ de yɛ bɔ na su na yɛ bɔ na su nso a yɛ bɔ no nsuom ɛnansɛm nsu awodoɔ ya yɛ bɔ nipa asuo mu no ba mia yɛ titiri ya gadamse wɔ no ɔkɔ nipa asu kura na yɛm hyehyew anhwa na de ohaw ne nsunsanso aba papa panti wasre se yenyina yemwa na ve gadam se no yentimi entu ase no tirem mu eka ne pete de tirem se ezi asafo no de wono ma ye krado se gadam se no ombeboa ama yetimi atu ase yentie wonsam nyame na ode gudu ama ye kakoko ne sa ne ma no nyina nyame de ma ye se be ya nipa ho beto no asase so nyame no ode so ase asase ase nti nipa ye bre na ye koyi a nyame na kire kwan ye mfa so nsade bia wo ye na wa anye no ne kwan so a esan da ne wo hawo galam se na nkasa ye ye gudu no de e bia sorry no nti akura e mo pan a ye fa so aye no nyame nim edo how edo man ni nyina efise gudu no ho adwuma ye no chemicals na ye de eye number 1 edo how pan ebre nipa ya pomede ene twemu kire se yare ahodo atwete se cancer ahodo a ye nkura no a ya je nsem wo man no ne fa kase na ejina sa chemicals na ye de ye gudu no ho adwuma no yensu aye no nyina ya basa ezifo ye no ye gidi se ye bosu ewo nsuo mu se ye bo Yesu esu nsuo mu enti nsutene ye yade a ehia ye pa ye de be ye adwuma ayo osem se na galam se no aseye nsuo nyina ye fe na obi be ka ho asem ma obi eyo hawa abeda ye nyina ye so a enye sunsanso bone kura wo osoma hodo a gidi se ye bosu nsuo mu no eso ne yapomede so na ne kwakwa mu Pastor Elijah Kofi Asante dia de se dia pa to abayanim se Anfa sengwa kwemu ohwe adodode awodo sika kokko ne ne keka mu a onyankor ponti asefo no ade adom oman no de bayen se yemfa mboa ma oman yi edie ne asetena mso ntimi wie peye abana mfa sengwa kwemu se ne be ya saa sika kokko ne mu adodode ye wasase ase no yebetumi afa kwampa so na ve yetuo ne de adi dwuma na aboa ma oman mpuntuo ne adehye ho so ahenhan wonom neno ana wasan kasa aginam bim de adese de ato adehye gida maburu ane adehye nyina nim se sabanu nyamfa sanhye no ngu akwan mu eno nso nkyere se yemfa sa akwan no so na fe insase ne nsuwansuwa yense no ni nyina no wasan tufo edika ho bi o sei
sika de ye nanso wo sika na woni apomode sika no mfaso bia ni so wo sika na woni nkwa sika no mfaso bia ma so mestre ne titru aban mu mpanimfo no minim se gold nyega na nkwa na gold wo ada computer ebire wo gold no bi na to mo pampa o mo fa pe no mestre bra asofo ye bon dawuro no apan no so nya hihye yi aman ne no won pe pampa o be fa so be boa amasika na echa asate ase no be mo fo no betimi yi na enstay ejapade anasa ase no ne nsu a ye te so na e boa ye no ye tu timamufo mrantie ne maba nyina afo no na mesre ye nuanom aban mu panimfo so se bon fa hihye pa ento akwan mu se be ya betimi yi sika no amatimamufo no wato won wobreko ansa asase ne ensu nuanom nso a ye tu gala no ne galam se no ma ye hunu se ye nkwan so hu ye ne ane ye te o man no mu sika no be kwa koyi aba ukoyi ba wo bedidi wo benum nsuo ye san nsuo na wa se no no na wo san no ene ya yeti yeyi ayopani ya to ya TV mantem no se ukọ SDA asafo no mu ene won totoye mu a ono ne pani pa wo hwe sikasem so meche original treasure edema asafo no kro ya aye Sahwiyoso district pastor edeba SDA asafo aye of penny Elijah Kofi Asante ana wote se woni abosa nkomoyi Liberty adrokurum yenu na chiripo enson kasa fidie so ana waso egusu a wutie kasi boya wutie na Facebook enti wodia ne se okwa my Liberty FM na wonso ode wadwenkyere enso akoguo ede amai ode koguo sabre pam ye bejebre na afe yenso yakenkan ne kama pa ede amawuti bomoden se obekọ Facebook okwa like share wadwenkyere enhu hia yen yie papa na emwama ne manyina enso entumi enko enkan ade hye ma yentra kase no so na yenko gyinamu ewo ensem foforo emu yakwa ensem foforo mu ane da so agina Sahwiyoso mansini emu na wo Sahwiyoso mansini mu no adehye ne mabunu bi a wonom ewo ntredre so ya no ewo Sahwiyoso mansini na madigan aka ato ya TV mantamu na nano yi ene de ya akra wonom ayo ye kyerɛ pa na oye kyerɛ ya wonom eye no wonom eye ede etia se ye kese oba pombo e kam yakwe se wonom etu fama gudie ewo ho nanso adwuma guo no a ewo ntentre so ya wonom etu fama gudie no mabunu mpanifo se obia ni wase wo eso agu ne nsa wode ne nsa bekwa akọbepa na tadi emfa entinanka we no ya wonom etu fama gudie wo hoyi na wo se wonom bombo de efa mabunu no adwuma nanso kam yakwe se o da bi enkoye mabunu wonom emfa wo madwuma na ya dia eha wo madwene ye papa sade moma yentie na jasehene ya owo ho ekasa ye na nana kwasi asante wabra wone yamane bofo ebo nkomo no moma yentie nsema oka ye ewo mabunu dim na ye chese omusisi yen aha no muka nyina efa abu nantie ketesi awa fo bia adwuma na nse ya kopede bese 9 no mo sisi udwa ankalaka di sisi ana juo ya eso bese na otwe mo fo dwuma mi nipa bebre e wo dwuma ho ya te wo ha enti ye bese na odi akyeye sanse afidie na ye didi dwuma nti to da na enne na ye bibie wo ho na so ye boye nwomode bia na eno achi mabunu no bi enso ekasa ye edensem atu dwa kire mo ha wa wonom na munti a wo ye oye kire high brand trench so China God mice catment area no ye kan ho bi na so boss adwa fa so ahare yam fa bi ana no santim rant ya tetra say yam fa adwa me na dia na o maka anko ema no bi ayeso yanko mas anko ania ka no antu fa wiem because na si wa piete no omo especially maka sin kama kan say afa say na say fa say ya betu ku ye dia yentimi nya risk abra ye maso bi ante ante ye former win committee chairman ye ne fati ya na em say mines for the year 2 by they say I want to move sikro no omo ti mai one slot na ye ni pa na ko wa printing bi bia position bi ade akọ obekọ no ye mfre na bo say ye beti no mu di nipa achim omo ti mi di nipa ko obekọ na obi ti ho a ono so ye induction but sad na e ha ye enti kuro yin say ade say omo so mo mfa ye bi mu dia ya mom site a omo pack omo heavy trucks e wo ha a say omo be bia omo di free bia ba ha no be lande na omo atwen time a escort ba form enti say sad ne say sa ankoso ya wuzo ma fa you to no kuma dia ene sa plot na ye dia mom no ye gi ade mom pack omo heavy trucks bia ha mom form bi bia mfa
on the time I will say BB Air Coso Ama Kuno. And a permit many breno bla. Now, let's say, your friends and mine as so. Yen to me, family and from a bush ni. Now, your bass was never no match. I'm a bush for no match. I'm outsiders. Abraham, me, your buy an almost a young question, Juma, because you are rig. Our takwa, name on rig and a middle choir, almost among family. Found family in actually say, yes, I and chances for that, Yankahu. I don't see Yankahu. I am mining sector. I said, I'm for adequate Juma. Now, it's mining sector. I didn't so much me from a Juma. Now, Ebiamus cleaners, security, doggy. I didn't so much me for. Yes, what yet to Cromha, Yahushi, cleaner by and fire, security by and fire, doggy by and fire. Then to Cromha, then to Cromha, meet mining sector, and chances to area. I didn't submit to me and Juma. Meme say Ampaya, Beja, or be a Siena. Aha, Tina, Otimus and Babuno, Romania, Brie, Papa. I want more share some penny for Betuana Mompa, Eddie Abuama, one so any Juma a year. Now, what yesterday at now a bankrupt penny, with general the message, your so many year when you for Dominic Jesse, Yeray and some job for and no elbow and quabo. Nan and Quama Bono, and I what the other said, the Etro and Mabunu enemy say, Ajobreo. Nan penny for Behe Nafi and a Mutubia ya as on to Ebuambandi, one how yet me son on Betu. The Ecoson of the article will be about surprise. Now, and to you tonight. I must say, I'm concerned in say, money company, Frank of Juma, more harm by year for movie. It's a no titty part and I'll pay. Or more yes, I did win. But I think say, my barn no more Cassa. Like I said, relatively no, as some day, Abba. Please voice who are division. Municipal, no one written in our hand. I think that's some great or has to see. Only say, when the Mabu the Musia say, I say, or Mobes or maybe Sana, Amazon, Edia, or Moncasano Baby, but relatively, which man can say, camp has been restored here. She said, when it's a Thursday, you don't be sure. Any interest on but catchment communities in India already normally to do all the man. Mama more response at Thursday be ya Ibishiana ya first solution to almost his name. Tell the mom and say yes, send more visa more they have the right consent on me to me. The Tibiano Ibishia, then I drink that be solution to more problems in India. The best of all, I'm coming down. Aha, I buy crazy penny ya with General de Ma this year. Ya or say you so. You run when you for Dominic Jesse, Jumura, ye ray, the modern bo, and tea and ocopium with Jumadi and Wasia, what is semi atuja. Young quay, ye could be bien Anya so be quite man cinnamon that be yenny kind and quahansa. Young qua atoye mantanum wasa a man fee up with man cinnamon. Now, Environmental Protection Authority, and I say one of Akasadin Samatuja and Winya in ya and in Chacha would ya one of Edema. Adese ya wonom etu fam agudie ebi ene adese bia wonom de wo ho hye saa gadam se ne yakika ho na Dr. Patrick Essien acting deputy director Environmental Protection Agency ena ne wakasa de adese de pa ede atu edwa na adese de ya ode eto manim no Ghana adese moma yentie ne nsem ya oka na fe ehunu. Okay, so me did the Dr. Patrick Essien. Me acting deputy director of oil mining department. Mijina ma Liberty FM. Engineer Michael Ali, and CEO Professor Anama Brown Kuchi Anemu. Inti sampling for ya or more Environmental Protection Authority who say you may be a omudin was so audiences are so other bread environment and I'll say yes, and you're regularity. Inti mine and kahon. Na ya eba oba wasa amenfi area ha municipal ha who say east municipal who say nioma pi kwaso a ehun hia say yama ho nkyerɛkyerɛ amamo etumi ayɛ de nti be fi say ya ne obin mining di nkomo Liberty FM so okay ombobobo a miners no
na omo wa ha no ano me kyerɛ small scale miners or galamsey for ano ne ye behia omo ne ama omo nkyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ ade ba omo ba ko ne sɛ kwan omo bafa so a omo benya nkrata efi aban ho okay because omo nya nkrata na aban no so betumi regulate apart from say edwuma na omo ya ode mfa so bi esu babra aban no ne ho ankasa oto so biom no so ye betumi ahwe edwuma na omo ye ne hu sɛ omo ye ne yie anaasɛ omo ye ne yie edwuma na omo ye na ode nsu sa so bi baba timamufo no me fi sɛ saa nti na ende me fi sɛ yetu anamo fi nkran ya ba ha sɛ ye ne mu behia na ya ye nkyerɛkyerɛ te saa no me da ase na je se eno ho na yewura yi aboni nyina tofa ama ye hu botaye ene ne enti ya wonom etwa hia ye na finchecha wodo ya wonom ede ema adwumayefo ya wonom ewo pom wo titiri ne wonom